Dasipi we Yesu Christo Demo. Amen. Mrasu Sarah, they would was some Kenya yena kasachre. Bompaye se metiefo na betia sempe. Na titru wonwa bufuo no tan ahyehye omu na wonwa nkrofo de ebimu de aye wonti erade won anya bufuo bompaye se mwasem nye won ho adwuma na yi wotan ni nyina mfiri ho Yesu Kristo de mu. Amen. Rade kasa na onko anu motie o Yesu de mu ne bompaye. Amen. Yeah, bomb say Facebook Live, Deeper Life Bible Church, Facebook Live, Ubinye Live for home, CCR. Deeper Life Bible Church, Kumasi South, Ubinye Live for CCR. Matthew chapter 5, verse 38 to 42. Matthew 18, Yimwediasa Enwotri. Chronose, Matisse or can say. Any ensi any anemu na esen ensi esen anemu na me de mesim se moni obonefo no eni asie na de obepa wasum ni fanu no dane benkum no ensuma no na de opese onewo edi asem na oje watade enhya ase no manumfa watade nkataso no nso obiara obehya wo se woni no enante kwansini baako no ene no nko mienu de wosre wo no ma no na de opese wo fam ho ade no enane wo ho emfiri no ho Yesu Kristo inchechira ode mayen ene topic no ye living without revenge or retaliation. Living without revenge or retaliation. So what transiena unya esuse me ye bie tuaneka boni a oye me die asem okasati me die etimode obo me die me ye bie tuaneka aha ni tia obi kon de me fa so me ye bie tuaneka living without revenge or retaliation. Yesu nchechira ode mayen adofonom ade na ama wudie bebrado so ye man Ghana ade na ama ekunu bi kum won yerenom ade na ama eyenum bi kum won kununum ade na ama awofu bi edi won emadem na enkoda bi enso edi won awofo edem omo nananum po mante bi timi sori ade na ama abusia bebre ntam agija ade na ama adwuma enkoyie on se adwuma bia no en bronis eye teamwork nanso betimanya akrachefo mienu nrabafo mienu on the same office no omo nkasa ebeda na adwuma na koso ni nyira ne se ba ko tia ne yonko na so na eye ne den se ode beche on enunti amani magigija abusio bebre mu atetete awade bebre mu atetete sanse amfa nchesu and when no ye me ye bi atuaneka so yo Kristonia trust me ehunu se o Kristoni de enye wusu no eni se wudi sansem no so na se me ye bi atuaneka on Yesu Kristo nchecho de ma ye nyina no omia hunu se owo se fache ye yensu ye ne yese ye Kristofo ni ye twesa asumdie beba ye ne enipa ntam enyina enunti ni o chechre ye no omaye hunu se ahumopro ena o se deadi ewo ya brabom na enipa bebre ho a o monti trosem yasini ntino aya na to de be bi musisi ni trase ti na ne erade ma fa sa passage na be be chechase na wate ase yie na wahunu se enya de a onyankopon prince se obi ayo bone aseme ye bi atuaneka obi atim di aseme tini bi
wa mama ye ntime so me nkone ye ai me ba yare ye wa me hwe no ntime so me hwe no me yare ye wa ma ntime so me onso yare ya me nsi ho eno no nya Kristo so enye Kristo esom ho no ene nti Awurade pese ehu no se o se ye de che ya brabom o se ye de fache eye adwuma bebre amfa nche esu no enye Yesu Kristo hom no eno nti Awurade ehwehwe se ye ne yebusua ye ne nkrofo ntem no ye bekere do pa niamo odo adikan ewo bibia yeyem living without revenge or retaliation. The point edikan a ye hwe ye misinterpretation of the law of revenge. Misinterpretation of the law of revenge. Se wo ye boni atwa kan se ne binum entiase no ma kirase se ne omo ano epe ye come Matthew chapter 5 verse 38 no Jesus say Mati se wo kan se was Matthew se wo kan se ani ensi ani anemu na esen ensi en esen anemu Mati hwanum ne kan ye no kwasem se Yesu penso no eye Farisifo no na dani ani wonyankopon samre ya Mose penso prince no eye otemufo no ma won sa tumi no enya nkrankran se obi atia wo naso eno nti mensu metia ni bi otwa mensa mensu metwa ni bi otumani a metu ni bi Bible no enya sane onyankopon hihye ma won yenko Exodus etie bi onu baako Exodus etie bi onu baako hwe efri yimu aduonu mienu yimu aduonu mienu ekro Exodus chapter 21 from verse 22 was in na se emerima eko no akopem onyinsanfo na obani free na boni bi amechira die ena wonye no die obani kunu ede beto no so no na oma sede atemufo no ebekire tie hayo wose oma sani atemufo no bekire wose bia memem ye no ko na afo obapemfo bi twam na omakosum no na amani nyinse na sei se basa no a de bema ne beka no otemufo no foa so a o se de wo pra wo ba no o se otuaka verse 23 na se boni bi ibe akira ene ema okra ensi okra anamu eniwa ensi eniwa anamu esen ensi esen anamu ensa ensi ensa anamu enan ensi enan anamu ohye ensi ohye anamu oprakro ensi aprakro anamu entampie ensi entampie anamu sania atemufuo no ebaji atum enti ye wonyankopon hihye saa ayi no o hihye to wo se atemufuo judges in Israel no ene samre no won hwe toto Farisifo ndi o ba ya no mo dane ani so jai obi tu sia no tubi Farisifo na be dane ani ti Yesu person no was enti no kan se mati se wakase ani ensi ani anamu na si ensi esen anamu mati saa no ene saa na bi chechre ai ma ukọ fie wa enchia no oba ye wa enchia me mpese me ba bia be chia no ai ma me we ni timodin anunti monso monche timodin chen papa we wonye ai na no obumanichie anunti monso momunanichie ebi mu de chechre wo ma obusia bi wo ha saa na ntiti mu akwa se manu we ma wo mo nka
Mami we asefo any mami we asefo nka papa we ni asefo papa we as onka adwuma yatena na ntitimu ekoso ni nyina ne se yesisi trosem no ase enchechire bi mu ma ene ekoso no amantitimu bedri aba nanso trosem no ma yehunu se sa esinsi esianemu no onyankopan hya amankrakra wadi ma atemfo samrani Leviticus chapter 19 verse 18 tie ni atrosem kan Old Testament ana mesa ko to akire wo na wati asiye Leviticus 19 verse 18 was say entore na enya onkrofo ho mu biara ho mrasepo na do yonko sewo ho mene erade wo Old Testament quotation Leviticus chapter 19 verse 18 entore tesem fa boni ti obi bonika enya nkrofo mu biara wonianom abusiafo wa yonkofo enya obia ho mnasepo na do yonko sawo ho wose meni erade hallelujah amen enti so hu say trosem no ne kan ye Matthew chapter 5 verse 38 ne emfa 39 nka ho wose Matthew so waka say ani ensi ani anamu na esen ensi asianam na medie wan ekasa no yesu se na medie mesemo se moni obonefo no eni asie moni obonefo no eni asie na de wo pa wasum nifa no dani benkum no so emano oho yesu se na medie moni obonefo no eni asie aha and the other point number point 2 was say manifestation of a life without revenge. Manifestation of a life without revenge. So da esua anye metia wokabi wa yem boni ameye bie tianika yesu say na medie Pharisee for na church asofo bi na church wo an bunanichie an won kama sorema ho enu nti won wa emma sor no mumfi won wagya sori ene na yaka obi ahu na mo ontia no asofo bi church sawo obi abo na sori agya no nkrofo na sorema ne ni yaka enye bible no enye trosem no yesu se na medie mesemo se moni obonefo ni asie na de wo power sum nifa no dane benkum no ensu ye den emma no adofo no ahanso yentie ni yo Erade enkyere se ai esanse o Kristo ni mpento kwanti no akogina ho obi abosum na wagina ho se kwasobo no obo wa no apraw enye nyansa Yesu kura baaye no edu baby Pharisee for pese echi no na ne me onim se ne mranso ye no odwane enu nti trosem no Yesu kasabebuom no oche dane ho mane nko asumdie enti no ubegyina me na bro woni ade dane ho odane ho so bebo obi okra dane ho na ekọ baby enye so obegyina no agya woni padua no obro no oprepra o se mi e Kristo ni ntimi nka he da bi trosem na nka ne sa so obegyina na obami nipa na prepra wo se me de mi money bi de on prepra me da bi asumdie enti no adahu yanko mebu sebeti aduo no Proverbs chapter 20 verse 22 Proverbs chapter 20 verse 22 mebu sebeti aduo no yimu aduo no emienu wose enkase mehye boni anemu enkase mehye boni anemu twen erade na obebua hallelujah amen enkase mehye boni anemu wa boni amensma dan me boni bi da bi wa kami amensma kani bi da bi jai ne twen erade mebu samuatia bi onu nan imu aduo no nkron Proverbs 24
verse 29. Proverbs 24 verse 29. Enka se wo ye me no sara na meye no metua no de wa ye me no so ka ose menka sa se de enka sa se de o ye me no me nso me ye ni bi. Matthew 25 Proverbs 25 verse 21. So wase se ekom de wo tamfo a manaduane ni na sukom de no a maninsuo ennom ekom ede no a mano yimodio no me no na obeso ensama agu na tifi na Awurade be hye wanamu waso yesa na o manipa na nya guilty conscience bon se ono ana na dwe bunufo ayi se waso jagu na tifi ni tima ye ndududu wasi ye asmasi dia me ye no nyina no atena ni mu akere mi dia me ye no nyina no atena ni enti ma Roman forma no eti dumie no emma ye hunu se ye Christopher yi eni se revenge me ye ni bia tuanka ena me ye ni se wo de sa trase emwa ebi mu so me ye Christopher wose ne yira ye ni senti ene ye obe show ne yire pa ebi num se onkura ye bibi ene ni kuni se me show ne pa de bi wo ye Christonia also hweye ebi mo se on papa nhwe won enti ne papa ehuna ma ne kura na obeyi nani ne maame anhwe no enti ne maame ehuna ma ne obeyi nani wo ye Christonia Bible ntrese obeye sa Roman from my tidum ye no yimu don so kro no Romans chapter 12 from verse 17 Momfa boni ntua obi a boni so ka what's it saying momfa boni ntua obi a boni so we ye ohyew commandment monanwene enoma eyefe enipa nyina anim sebetumi a mu afamu de muni nipa nyina ntena se asomdwie mu ose agidifo yen afamu de sebetumi a to da bia ayana edimo mpreso nanso wo afamu de enya wonwenu bia sebetumi a wo mu afamu de moni ni penyina ntrase asomdwem adofo montoto bo honre nemo munyai manyankopon abufuo hallelujah amen no atro se mina reto wo me miara metua ka Awurade no oka asa enti se ekom de wo tamfo a manaduane ni se sukom de no a manibiribi nom na sai iye ena wodi beboaboa nyasama ano agu natifi maboni eni wusunim na emom fa papa di boni sunim we a practical Christian life se ye behwe ye huye ni afa Kristo anamo echi eno na di enhira ne nkoso ebebreye eno nti Yesu pese ye transia sa retaliation no ema wudi basbasani asisie ne ntokwasem ayaka ahekoso ebebre wo emiamia bebre no nyina gira se enipa bebre dodo no akwa asore no amfa nche honhom ne de te ho meyie bia tuanika wedi me ntie yankopon no akra obeti ase dabi nyame ntie ase sa menia no momma yemfa odo entnase yentra ya sorry fie Yesu semfom so ne beba ne ba yemfa nchiche ye ho so ni afom akwane nchen na ni nkoka wo kan wo antia for enipa ba kwa na bie no eka ho no mo kasa no mo ka anu o antia onfa no nko asori mpanifo asori mpanifo eso kan wo antia yemu ni setogefo de bonyeni na de bonyeni dia ne ye no ye bompa ye ma ne so be sachra ye ni ne ho konkonsa adofo no Awurade hwehwe asomdue ba bia ye wo ene ntia warefo amutie emma eni abusua amutie mumie nhwe se bia koye no odo beba enfomso se ye fomfom ye hom obi tia wo naso obi ka se bi tia wo ne ebeba nanso eba wo ye nipa pese okọ heaven dia Awurade se fache safe na wutia
living without revenge or retaliation. O transia won for be born in tia obi born in soka. Ya share point edi kan ya share ne tosne di twatwo ye master model of love and righteousness. A kwan pa ye betre odo any training e we asetena mu. Matthew chapter 5 verse 40. Matthew 18 yemo aduanan krono ahanso se na de wo pese woni wudi asem na oje watade enhya ase no manemfa watade enkataso no so ahanso Yesu echirem na samre no na Roma asojafo na di Israel Jewfo eso edi won so enenti samre no na Jewfo eni won ho kura enenti enam so mo hye won so kwase abuo ni ade nti Yesu kire se ebia uni obi ntem kura enam ne ekoso ni ayi na watwe krerererere wode wo kokoto mpo se wokwati watade a ehya ase no oso na chese wo wafam no eni ni ntwe enti se wo do ata ade ne nguso ne ma no ena di asomdwe beba afama na asomdwe mra fama no na asomdwe mra ene nyina ewo ho asebi wa akodu court for judge for kra hu se de omusinka no enti manso timi wo ha akoso mfia duonu mfia duasa ade entina wo mu ntimi nkae wo mu hwehwe se nipa bienu na de asam na ba court no enkebe yi a wo mu nsesie won tam na court egina baby sanse court mu nse asem wo mu dini ntentem a de entokwa beba ho anoden ti ye twetwea edu baby ase o mu amonko ka ne fie mu ka de besie bi ameka nkyere ye san na Awurade hwehwe se ye de betrase social verse 41 no wo se na obiara obehye wo se woni ne nante kwansi baako no ene ne nkomienu we ye Kristosomo samre no ajufo no a policefo ana so yafo ne ade wo hia wo kra ne mo se je di machi me de wo kɔ ha na de we a obeye wo na wo mu huna mane wo sankrofo insa no se wo ye gini ni a wanhwe ye abufuo bi a wo beba mu no ti Yesu se wo de he wo de wo se soa nefa onu ntwa kwansi ba ko a wo de kodu kwansi ba ko no a asumdwe ntu no busan se yanto aso ana no wo se wo ye different wo de wo ye different kra wo nka wo a edu anu ahye ne ma no de aboho po no twane ko wo de wo dru ha aboko wo pese eto aso bia na wo hunu ni power mu se wo ye different person Kristosom san Awurade bese aye wo wo adwumam yesisiw wo promotion obi ahyeda eteso ni ade enye ntokwasem wo ye Kristo ne ayem paibo Awurade se okon no ye no ko a enye de obekeka enye ateni abedie no ena bebua wo enye nsame de Bible beto nche wo mo yesa anya be show no anya wato Kristo so matwene that be wose ne nkokwansi mienu nyabotre nya Yesu chane se nyabotre empresa me ye bietua neka an wo kro no isisiw wo ye no isisiw empresa me nso me de ne befa kwa bi jama wo nyankopon tore no maw won komaw ene na di asomdie beba enianom ye hwa asomdie pesa asomdie tra ye mantamu ba bia ye wo na enu na beboa yen santokwa ofia ha na ntokwa ofia ha na ntokwa ofia ha ekabon a Ghana na ntokwa aba ntokwa aba ye wosem ntokwa kese sorry pa bi a confirm ho na de baaya confirm ho na baaye obi achima confirm eni ayi enam se woni ne nkakasa baako enam a confirm na waje wakoka chenkro a confirm ho ni be wu ye nyanya asem ketwa
Oh, and inti Eradi hwe yasomdie. Si hwe verse 42 no nso a wo say de wo sew ho no ma no. Na de opese wo fam ho ade no enane ho emfiri ho. Ni nya kire se ye wo hiafo wo yimo. Ye wo wan ni bie. Nti Eradi pese ye boa won. Ti onua bi obi wo kra na wuni ni ba bia. Obi akoda bi wo ho a anka onya obi bua na ko betima ko school ebi ameka se woni makoda bi otesa akoda bi oye awusia akoda bi na wo foti asenso woni mwa opeso ko school wonya obi ama ne mwa no e ma no nko ansuka onya obi ma ne pia na tiko kakra ka akoda dache ko be nipa kese aboa ama Ghana adiye minianom Omiemu aboa yemhu eni nti no se die wo ba ho no na ose wade no fama no obi ba wo nchen na obetima aboa no untimi moa no a mintimi moa wo eni won nam a bi mu ni ade chese won de da bi onam no osese enye sankrofo na me kan won wa ye adwen se won de enam se osofo preach say yes so bibi afama nti oba no abesel no aba no aba asofo nyina ye didi ye mi ameti ye ebi ye de adimia de diwa na akasa wo suba wei na ade ye wudi da bia na ye se osofo tirimodin anya sankrofo ne ye ka ho asem ye ka won wadi akoma pa esun Awurade adofo no yenhwe emfasa asundie esuntrase ne yesa ebeboa yen asundie hene no one ye benanti ne bemi yesiye yankopon ya adom a ye beto aso oma ye mompaye Amen. Onyamitomfo ye de wasipi wo wasem a wode amayen me bompaye se won a wotan awarefo a wotan abusua a wotan ewo ntem adwumamfo a wotan ewo ntem anuanom efri maame baako ajama ema a wotan a ewo ntem wo ye bi se me bi atua wonka enne wo ate wasem a ma wadom a wode beche wo Yesu Kristo de mo Amen. titi won a esum won a ye Kristofo mapa no adom a ebenya akoma pa ni edi atrase wa asundiem ye ni enuanom ye ni abusia ni asorma ye ni asofo ni asofma me ni edikanfo nyina trase asundie Awurade famma ye wo Yesu Kristo de mo Amen. wasem nso aba wo bibie mu wo Yesu de mo ne e bompa ye Amen. Dofo Awurade nhya wo pie so ati osofo Yaw Osei Owusu na ate me nka no my number is 0208177 530 0208177 530 and 024386586 024386586 Eradi Sham. Amen. Amen.